Meda seme mwakwa bene so do ba Adom TV bedroom health tips so said ye no a wo kan ye ho ne nso megidi ye so be kan ye ho fi said ye di nkomo no afa nkra no ho titiru protect my little lungs ye mo nkra na lungs ho ban nkra ni di said ye no a ma me na esi kire mu kire ye na nkra ni di nti ye force wo mo ene wa kire se be bia ahrawa no wo ene be bia aduane fa no ye ntoko kitwa bi tu force no ntime hume no enti me nya de open na aduane na kowura baby a ewo se ohomefa afi na akra no so ntime home na de nsem bebre ba kan ye ho na wotwe mu na ye hwe courses saa de ye ebe ma akra ko Homeopathic say fasedama endpoint Homeopathic clinic na daroma e de edi nkomo yi oba Grace Kwam ageneja be mu akwaba ye da se ne nso enura obo ne to fa kire ye mu na ne ye pese ye hwe ede pa na e course sa de no from mothers no ana nkra na so na etimi yesa ya nkola ni bi wo ha ejane no na omo sheda mpe so bi wo ha maame no bedwen so o force o pie ejane na hye ne num ma wedi ebinim so wo ha na obi aka kire no na me ne wo be ye wo mo da the same day e ba ne say na me de ya wo de ye de ne way fama na eko na me de ya so compare ne ban weight ene na down for there obi wa na ne in law about say na kwale kra wo feeding o ya ne den nti wenyi na ya eye hawa amamefo no omokom nti ono na dwene so me ma no ebia cap ne ma eno na be ma ni mu ayedu me ma ne cap ne ma eno na obi abehu se me ba no me hwe ne yi ba empem bebre no try se wo force no se chenchena ache cap ba ko na me dia ma se no ma e de sansu yi ne bebro okay ma me fo ye kan fa ti se bia 0 to say no bia 0 to 1 month 0 to 2 months 3 4 enuane ne bia say no sem de ma no say no sem de ma no na ye nhwe enkola na nkasa na ekomodi omo a na wo mo mu jane okay o me a wo fidi na wo se otumi puba okay wa me a wo ya ne dan a wo se jane no didi agro ondi nti enkola de number of times a wo fidi no ne hia kakra okay odi kakra no na wa me a jano onkodi agro otno ate ho na ekomodi na obeba nti anya se meka se wo ne a wahehye se opese ode ma no na obi kra wo ha eduane no odi a one obi kọ round sa odi ba kwa na wetumrika na wakwa aba na wabedi me ma na hawo nya botrema no nkola ni nti na ye wo nya botrema akola no na sani obedi na odi ama no because wo try se wo force ebe wie no abeda ayaresabia but no ka say positioning bia the way de o moto no so timi cause problem say ideally akola odi ne to obi fidina odi ne to won sa ha na wa mane foam ano atare wu foam an nti ohwe wanim say na wo manage ane no sa na correct position obi wo ha ne ba ne da ho flat na o manage ane enye obi wo ne ba ne dampem no o titi mano say nyesa ebe wietwe na eduane na kogu na hrawa ni nti kogu na because ya me ebi wo ho a nkura yisusu ebo wan say odidi na den ni fi ni hunu mu ba eno na cha say eduane ni bi akọ ne na hrawa ni mu ne bebi ode ho me kwan afa ho ti enya normal o say wo fidi wo ba o say bi fa ne hwene okay normal kwa ti sasa akra me a ye ntwa so akra ne me a wa me o kenyin kra wo me a odi anko bio nti akola o force na ena obi won say na wa fe because eduana abro no so won say obi a wa nfe no bi won say na afe do home a engina so yi nti say wo fidi na wo notice say akola no ma no o ma na enenam na no ho ndi ampa twotwa so wa me okay ya da say nti eno nso yesua wo me ya twa so eno ano no fasedama endpoint Homeopathic clinic abata ni nyina so ye be ma so ye oba grannies nom ne ade obi a ye ntie because ya ne eja homa bia nannies nom ne so nom ne ade akra ni di na ade so papa so no ni di ntini e force Mr. this week abata ne ye bade mamo
untie ni ye ochena nkwa hoden wo ho aka ye ho na ye hia ne mom fasedama endpoint yare bia ha wa ye nkọ ho mema ne prostate no kokọ check wo de hwe se yare bia nim yare ni mu de a wo husu na wankọ hwe a wo hu nti obed adaroma sorry ne ko endpoint wo ne ko check ne number na wo screen na se no fa ne free no ochena nkwa hoden wo ho a ebe se hia